ye free so na yakọ ensem fufuro mu a Akwa Isaac Fan Club eye adwumadi ba akọ opani de sini na so a wo ye no de eboa enipa na enne yi de wakọ tumi akọ biemu ebi ewo ye achem bonto de ase na ehonom na wo sa so biemu se na be ya ne dwumadi a wo boa na watumi de aso ye manfo bi ase no emu atumi atre AI Fan Club eyekua emma ene mema nyina na edon na wombotaye nyina no ene se obema emma ene emebunu ebenya ensa no nyuma na wometimi aye na eno no etimi aboama womonso etimi akonkan wa brabomu na sabre so de wani etremu ewo achimbonto de ase ye no no ewo Achimansa district ewo epoye mantam no emu a eya de se wonomo apa wom branch ba kwa ho no mo hontoma na dwumadi no ase no na enye kito ya de sempanifo pi na emu ahemfo na won mo bepie mu dwumadi no asede wani munyam ebeta ye kire enu wachi mpanifo bia won mo nso di wondwuma ewo kokobod enso bepie mu ewo dwumadi no asesanso enu no munyamfo Linda Ahenkra wono district chief executive wono nso bepie mu ewo dwumadi no ase enafe eyo ni munyamfo Kwadwo Oponkroma wono mrashibedwani wono nso di nani munyam ebeta dwumadi no wachi ma ne ye feye pa enu nam so emu no munyamfo Isaac Ansa wono union chairman kokobod wasanso kofa bai edema AI Fan Club ejina so edi ensem sei eto kantanka kwansosem enim se ko ide umemu a waha ho ko we nya manyosem ne wa ne waha yedika ya busuafo ansa ya manyofo ya keka busuani nyina bom na hoden na timi abakese se de be betimi bi aboa foforo ntimo a ho join ne ye memo bi na ada meka bibi he fan tron fan na sebe so se de ye ne nya papa onye bi ne hwe kwan ye fa so ye no na mu ntimi anya bi na de ye yi e na opese osua o ma ho brase no so mra no nsua no hunu se e ade papa e ba be boa mmabunu no ti ahemfo okuru manyina wa Achimansa mpatem nyina so che o mu nyina se de o mo so ahemfo no so aboye chiri dom DC no aboye chiri dom party for MPD for NDC for nyina aboye chiri dom wa Achimansa ha no gidi onyankopon mu se ebetimi aboa ma mabunu no akomanim ti se wo meka ho a mesere oba a wo bi abra na sa club eji obi a wo oba wo ye bema you can be part of this club na yetimi ahwe kwan ebetimi apia mabunu ana obi a won patem ha bia mo pese o mo TVI club no mo kwan so mo abesha ase no mo twen empanyifo na den de asiso so mo ya so ti a ye beba ho nya be lunch na de ama wo mo ohwe ne o ma bebre ko so ha bibia nche dan ko so grom ha bia MPA otisu bibia ntimi nko so na sebe ya tena se mfie ye got the 12 years muna open 12 good years in Achimansa but you can never account anything in this your friend is in this constituency and as a district to his name be anasa be make say oye mampani ekufuado a personal person pa ni information minister so Achimansa ntimi em obre bia enu ntina mabuno ye ni abre se da bi oman ne ye dia ye hwe ma ne nse sase ye tena se ne ye hwe ma ne se ya ntima ne beba no mo so be di ya teba ka se ya tena ho mama wi na mo bebu ye nyina na nkarefo